Me mwakwaba ene de oba Adom TV bedwem health tips so aha na edi nkomo 5 minutes bia wo yapomudin mo free juada de kosi efiada ye nchekura fisi yenim sede ye mo penta mo muni adaje no kre nanso apomudin no so hu hia enu nti ne yaye ne kakran 5 minutes die wo hye nkura ne hye hye ne so kra na wuti ebeboa ye nyina wiki mu enkomo eye infection prevention in children and nutrition. Enkra no yebo mo ho ban free infections ho ne ya mo nuane papa nuane nrowo mu tene enkra no ho komo na wotwi mu ye ba bidi aseda na endpoint homeopathic clinic na daroma ene yedi san komo no tu yaro nko ade a ye nko ho ene nso akonya na ba so ba pa jimaima benyiwa ana amwesi benyi awo police hospital and only be dim come afan kra no ye da se wutie obapa enenso ye na ase so be prono e dia maye na wiki mo so ye kasafa infection prevention in children and nutrition. Wow. Yeah, topics be through. Yes. Wow. But nutrition is infection prevention. Okay. So here do born it off na dwo ya maye ene dwo okay ye kasa infection den nti se moawa ewura nipadua ni mu a eje akonwa woni nipadua ni na awo na afi ya spread nti spread sa na afi na ama oyare nti germs ebeba oni nipadua ni depending on the obeye ko ye ni ma ebedru ho aha nti eba na aje akonwa woni nipadua ni na afi awo na adore na ede yare abro nti e ka infections a eno na ye infection. Okay. And impen bebre ya nkrofo onim types of infection mmoawa no ye virus ye beko anu mu but sa 3 ni nyina no infection prevention nutrition wabo ni nyina tofa no so ama se bia nutrition ni ye dia nutrition ni eduane. Okay. Eduane a ubedi a ebetumi ama onipedua no immune system no benya ahoden na sa mmoawa ne ba etimi ako etia no we ni ye nkura asem ni ye ken aha because ya adwen tanko ho ni manie mebi nti no se ye ne sa ebeboa ye na ya sumu adwen ye wo kwan so ebetimi a prevent sa pepepe ye wo kwan ho ye nkura no nkura ba sa ni ye ken from teche na ya wo teche kosi mi fan say 18 or 17 sa munya ye nkura e na ye kra ka ho because wo betimi de ama no nti no wo maame no caregiver mo amo around teacher obia you know betimi ama akra no infection pepe straight and betimi awo ye ho ne de aya akra no de ama akra no ye da se na wotwi mu ebedi sankomo no ochanya mbo a ye bewura mu na fe yate ase enti ankomo no ni nyina no tofabo mu na ye de ama nkwan ya ye fa so abomfra no ho ban afi infections na ye se ma wo mu nuane papa nuane nuwo mu a ebeku atia infections biara ewo ni pedua no mu fasedama endpoint homeopathic clinic one munti ene wa ha edi sankomo ye nko branches bia nkwaje apomodin pa emema no check prostate no hwe se ahoden wo ho ahoden ni ho a doctor beboa ma ahoden asa ba mu infections bia nso okoho no mu a obeboa hypertension diabetes no ni ade osa enko doctor du boatin ho 0244 867068 wachankwa ahoden wo ho a 5 minutes yebese hia e wo ha